So somewhere last year, September 11, 2025, Enebetogja said the head and founder of Safo movement, IFNO, Apostle Engineer Kwadwo Safo, Abusia, Papa na danani, Edi Achere Banese, Watona Nanom, Ewonsiedo. On that day, Ghana Butui, now, whether it's exercise, make that the system around, Bibia to form, who say, ampa, or Brimpon, etutu, or Dupont, out of form. Now, issue the better form, no, Abusia, the funeral, final funeral rites of Apostle, no, abeye issue, Ewa Ghana, since September 11th, Papa ne toye, no, as at now, the funeral has not been held because of issues, ekoso, ewa busianemo. Na nsɛm ne de abusua ɛdɔɔso pa yɛka se yɛka sɛ nnɛ yɛn sorry ɛmfa mfi ha nnɛ but officially and finally abusua ne sia nkaboma ba ama nnɛ ukopie mu ɛwɔ holiday inn a abusua no ɛde date a wɔn de bɛyɛ Apostle Engineer Kwadwo Safo ɛyi final funeral right no date na ba ntoma so a ɔmbɛ yuzu ɛyɛ yie no so abusua ɔno nso aba yɛde ehu mfoni yɛde ehu nsɛm ɛbrɛw na wate aseɛ ehu the way a issues no esitie mesrɛw wa join ya subscribe like it share video ni bi na fe comment on the story na bibia so enye kama emfa ma me no mienu nyina ya ba ne de na ya ba ye bebo adwuma edi kokonsa edi issues e wonsama ekoso nti yenko di nkomo and now kopie mo holiday inn Accra hotel ba ko a e wa Accra Hampotem ya the family the children the wives of Apostle Engineer Kwadwo Safo omuko hia ewo ho na nyina ne se wo mo di data na me adoma ye besi papa ebetudwa na ade ba ko ne se we saw only Adwoa Safo onope ne yehu no Kwadwo Safo Junior abusua he was nowhere to be found uhwe video ni din ahwe nsema na ekoso ne nyina na Kwadwo Safo amabi na papa free mu September 11th 2025 just 40 days after sepa wuye no ukopie mu nso ewo Legon Sports Stadium ho omo di 40th anniversary 40-day anniversary onem say obi to sa ne dia aya 40 days no mo fe ni agro until on the 20th October no omo di 40 days anniversary edema papa na emom no aka eyie ni hihye eno na be issue kese pa. Number 1, people are fighting over Kantanka Empire. Number 2, they are fighting on Kantanka Automobile. Safo asori ni nyina na mafo ku won ho. At a point in time, Ebeto just say, a man for seeing I almost their body new and I draw Safo and body no and I wako crab in some the absuya a draw so pa. Ama Kantanka ebusia for a statement upon statement eba mountain so bebre ebe can say wamo Emma Obia authority, they've not given anybody control over the Kantanka Empire. Until Obi ba unchain no be delay say ofi Kantanka ebusia no enyanji no enfantumu. Stories no any issues are eba in the family there anu say na esanso doso pa na mse nkaboma ba amatena se oba echi bema echi amatena se ma emze ajobre waba bibia tutom kama interne yen sister Adwoa Safo ono oye emeritus ne ba pa ne doba o kan ne number ne pa dia o kan because anywhere you see Apostle Safo you will see Adwoa Safo more times baby obi wapa bia no aya na Adwoa Safo nso edi mutinti man pa nti ene wono am ena ejine mu ena afi odi data ebe ye yie no ede tudwa na me ya ntoma eyie no sana amache miensa o ba ku ya mpota ba ku ya Independence Square ena ba ku nso eye Kumase menka Adwoa Safo nankasa ebe kirem date ben ena Apostle Engineer Kwadwo Safo na yie no eba so ne ba no ede tudwa mpanyimfo Safo Johnson and answer Safo Safo and Safo Abna Safo as well penny for two Safo Pastanya Kumuha Papa Ebusia ye Nina Ebusia ya papa mwen ne mame ne a friend mame Akosia amweni ma ne busia amowaha aya guna busia mu pretense re ewo the choir Santi region amowaha Papa Ebusia mufri asumenya monso mowaha Papa adofo ne empanyifo ewo ha nyina na yehia wa ha asem ne yetia wa me ni menuanum nyina ene wa ha na ne yetia ne se Papa Ebusia ye kotokwa Ebusia Papa tia se o me yetia se se Ebusia no
abusua mu tre pa aduane abusua no mu tre nti ne yedi kan yedi da bi beto abonten before the da bi beto abonten na 25th of June sanka saa da no ne yekura yeja ne mom ye papa na abusua na ebi wo Chad ebi wo Cameroon ebi wo wiase afa na nyina na emu behia se beto nsa no mu nyina so ya amoboa e de aba oma beka ye ho ana oma beja ye na omo so de hia eda fom omo so etimi aboa ne akora na ti na yefe omo ma ye asote ye se eda ne bimben ho ma wo mo ebe ma oma ho boa na oma kwantuo no anhwa na omo nyina etimi ama ambedru abusua emma ani aso mpanyimfo se ahia ye ani ye se ye betwi eda no e de akọ the 30th of July na aboa ama yenuanom na ye papa siase nyina no wo bodwa ofre wo mu nyina so wo nyina ka de busua ho omo so atimi aba na yaye na ye kama nti ene bigina menuanom mo nyina na mu hye Ghana ko nyina se eda ye de bekura ye papa aye de ye papa beto ho wo Gomuampota ye 30th of July ebeye wo no na hweye wo Gomuampota yesre nuanom ne adofo asori ma nyina se mommoa na mommra na mu nyina mommra na dwumedie no enye kama na ditien aye 31st of July ye nyina so ye besa abopi ana ye betotwi na ye de aba Independence Square na ya beye eyie no 31st of July eno ye Independence Square na ye nyina ye beba eyie ye wia ye papa 2482 a otoso mienu o te kokoso eda ye bi tudwa nyina no ye ne asantemanwura ena odisa dai ede ma ye ene ye gina ha ewo ne din ede ma Ghana ko nyina na me papa ya asanteni ene odo ne ayonkofa sonko a na ewo omu mienu ntemu na wo se ye di dwumadie de baako ede kwa asanteman ni ye kire se ampa omu de hye ene obaaye ebeye bibiman sroma ebeye niama anwanwade ene abodie mpensempensemu ne emu hwehwemu eho niama bebre ede hye asanteman ene Ghana man nyina enunya itine na ase asori no ye de beko Kumasi na yakoye na ase asori the funeral committee ye waha omwati ya mena so se Kumasi da no de 8th of July ti ewie we nyina Absent yes sister Adwoa Safo na edi data ye de be apostle na yie no edi atudwa nti 3 day na omo ye yie no 3 days. Number 1 30th July Thursday na me aduma burial service no be koso Gomuampota onim Gomuampota oho na ye papa wako bie sa a big place wo mo de ye cars ne niama ni nyina ho na mo ye no nti Gomuampota on the 30th ho na ye betie papa na me aduma na de chi 31st July uba Independence Square so Accra ohonso na the final funeral rite no enso ebetodwa na afei the Thanksgiving service no enso etu akopiemo ewa Ashanti region Kumasi na ohonso na me aduma on the 8th of July no the Thanksgiving service of the late Apostle Emeritus Engineer Kwadwo Safo enso atodwa na afei bibia so aye kama eno ntisa woti date bi san 25th June ene ye beye yie na enye no koreda odi atodwa wose ebusuafo ni bi wo Chad ebusuafo no bi nso wo Cameroon na wo nyina no wose wo ni omtenase na afei date a eto obi akoma so no na wo mofa na wo ye asante here nso aginem na asori nso ginem nti date ni de maza enye one person na otisi date to a whole bunch of people come together for the date no and so aba nti wo wie no senti eyedu say ya aya na entuma ebusua twantuma na the way aniama akoye no ebusua twantuma mienu fita baako ena kokko baako ombesere obi a wo ba tontuma ne bi na pam na hye na fa beja omo eyie no ono nso Adwoa Safo edentuma no ekire ma ebusua ne asori enemi gina ye nyina ya na emu ye twantuma mienu aya ya papa
the late Apostle Emeritus Kwadwo Safo ni mfoni nyinaa baako yɛ tuntum ɛne kɔkɔɔ ɛna baako yɛ tuntum ɛne fitaa tuntum ne kɔkɔɔ no ɛna yɛde bɛyɛ ayie no ɛne sɛ yɛkora n'akyi tie no gomua empotadeɛ na yɛbɛyɛ ne sɛ the first no yɛbɛhyɛ tuntum no ɛne kɔkɔɔ no ɛno yɛ 30th ɛwɔ gomua mpota 31st na yɛbɛkɔ Independence Square ne nso yɛbɛhyɛ tuntum no ɛne kɔkɔɔ no ebio ti burial ɛne funeral ɛyɛ 1 clause na afei yɛaba na ase asɔre na yɛkɔyɛ wɔ asantena mu ɛno ne yɛbɛyɛ fitaa ɛne tuntum nti ɛno nie ne nyinaa yɛ kama nti ɛno nso yɛde ato dwa na yɛapa ho ntoma ɛho nhyehyɛ yɛ ɔpa ne tɔ ho ne na ɛyi ho ne deɛ obi ka biribi sɛ aha yɛ kwan ho nti yaa yɛde yɛnkwa yɛfa so a ɛne mpanyinfo a mahyɛ da ayi wɔn mu a wɔn na ntoma ne si wɔn nan so a wɔn ba ɛbɛhwɛ sɛ obiara a n'ani gye ho bia nsa bɛtumi aka bi na ayɛ kama abusuanti wei ɛyɛ officially abusuafoɔ ɛde date no ɛde aba ɛno nti mɛsrɛw date a ɛnam mmɔnten so no nyinaa ɛnyɛ nokorɛ na mmom adeɛ baako a Ghanafoɔ asate ɛka ho asɛm ne sɛ wohwɛ nuanom a na wɔn gyinagyina Adwoa Safo a n'akyi na abra na ɔyɛ presentation a Kwadwo Safo Junior nka ho amanfoɔ sɛ wɔn nte aseɛ Kwadwo Safo Junior ɛnɛ obiara hu ne wɔ hɔ nti yɛyi ne to twene anaasɛ dɛn wɔyɛ ɛtam a Ghanafoɔ nso ebisa yenim sɛ Safo Adwoa afa we na ɔyɛ dia yenim sɛ later nkyɛmu nso bɛba ebia na oni in the country wate ase bia na oni Ghana ebi nso a na wasere kwan sɛ ebia the meeting na bɛba so no wontumi ɛma ba Ghanafoɔ a asking sɛ Kwadwo Safo Junior was not part of the family that released the date for the final funeral rites of their father Apostle Emeritus Engineer Kwadwo Safo. Mesero subscribe, like, and share my video no mame. Now, comment on the story. Besamba biom with another beautiful one.